But wonyɛ bayifoɔ, wonyɛ kɔmfoɔ, wonyɛ dunsini. Dabi. Na wonim Maame Wata? Maame Wata deɛ me ne ne paa. Ɔsɛ? Me ne ne paa. Wonim Maame Wata? Maame Wata deɛ me first lady ɔwɔ me wiase a me baeɛ. O first lady a? Eh, me wɔ age of 9 years. Wɔn na ɛmi wɔn na ɛbreak me. Ɔno na ɛne wo daa first? First. Maame Wata? Maame Wata. Asɛm a woka yi, emu edu o. Oh paa. Ahonhom wɔ ha o. Paa. Maame Wata na sɛ wobɔ ɔmo ne din ankasa no. nim. Ɔmo Maame nim. Wata na wobɔ ne din nankasa no, ɔretie o. Wɔn akra wɔn anim ɛnyɛ se obi na ɛbɛka. At the Wɔn age of anim. sɛn? Age of 9 years. Ɛna ɔne Maame Wata ɛyɛ den? Ɛhyɛ aseɛ. Ɛtwe mpena? Ɛtwe mpena. Ɛba ne sɛn? Okay, first time a saa adeɛ no bɛba no, baabi a ɔmo woo me no, yɛbɛn nsuo ho, nti ɛyɛ a nsuo mu na yɛdware ɛkɔ sukuu. Na adwareɛ no mu anɔpa paa yɛkɔɔyɛ no, na yɛn nyinaa yɛwɔ baabi a yɛworɔ yɛ nneɛma gu wɔ nsuo no ano. Na me saa da no deɛ, me se menworɔ me nneɛma nka me nuanom ho ɛne me brothers no ho, ɛna me mete me ho. Na baabi a mekɔworɔ me nneɛma guiɛ no, metɔ nsuo no mu adware kɔɔ no mu hɔ ɛbaeɛ no, na mahu sɛ kawa mmienu, baako yɛ red, baako yɛ yellow, na egu me pant so. Egu wo pant so? Ɛɛ, sɛ meworɔ m'ataadeɛ first nika ansa meworɔ me pant, me boxer. Nti meworɔ ɛna egu so, ɛna mefaeɛ, ɛna mede hyɛ me nsa. Ah, kawa no a wonyɛ na wode bɛto hɔ no? Na nyɛ me a na mede to me nsa. Na wɔde saa da no wade mfie sɛn? 9. 9. Ɛne. Na ɔfa kawa no hyɛ wo nsa? Ane. Ade nti a ɔfa hyɛ wo nsa? A sɛ ɛyɛ me fɛ, na kawa no so no ɛne me nsa so yɛ pɛ na mede kyerɛ wɔnom sɛ e monhwɛ kawa na obiara asere m, ɛna me so mefa hyɛeɛ. Mede duru fie pɛ na me papa huiɛ, wɔ sɛ ei, wakɔ so adeɛ aba, nea wopɛ yi deɛ sɛ deɛ ɛnoa nea wopɛ firi w'akwadaa berɛ mu no nyinaa no, ɛnoa na wanya yi. Ade na wo papa yɛ kɔmfoɔ? Na wɔn wɔno wɔn kɔ asɔre no, wɔn mu ha na mo se kɔmfɔ, na hɔ nom deɛ yɛ ni kɔmfɔ wɔ hɔ. Na mofrɛ no sɛn? Twi ne ntia sɛ wode ba a, yɛbɛka sɛ bosomfo. Ah, wo nso papa na ɔyɛ bosomsom ni? Anaasɛ na ɔsom bosom? Wɔno nko a ɛ control bosom four, different different four. Ɔcontrol bosom different different bosom nko a nnan? Saa. Akɛseɛ akɛseɛ nnan. Akɛseɛ four. Okay, ɛna wode kawa no kɔ fie na wo papa ka kyerɛ wo sɛ Na ɛhyɛ me koraa. Deɛ wopɛ na woanya no. Saa. Toa so, na ɛyɛ den? Nti ɛfiri hɔ, sɛ meda anadwo a, net a yɛ meme nko a meda mu no, ɛyɛ mosquito net no? Saa, those days na ɛnyɛ wei bi na nea ɛwɔ hɔ na emu oduru. Ah, okay. Emu oduru paa. Tetedeɛ bi no. Tetedeɛ no bi na ɔmo da, mpapa ne maame da bed, na me nko a na me da fam. Na saa mmerɛ no so na crazy kanea no bi na ɛwɔ hɔ. Ah, na deɛ light no yɛyi so wɔ tim aban no bi no. Saa. A yɛkyim no no. Yɛkyim no no. Emu yɛ fi a ne yɛahohoro mu no. Saa. Na ɛduru bɛyɛ 11, 12, 1 na net no mu no na ayɛ sɛ mehyɛ fridge mu. Nwununwununwununu. Pɔpɔpɔpɔ, ɛnyɛ easy. Na nea ɛbaa ne sɛ m'ani bɛte no na kanea no adum, na abaayewa no ɛte me nkyɛn. Abaya hwan? Maame Wata no, wɔyɛ kɔkɔkɔ. Mese since a mehyɛ aseɛ ɛdate Maame Wata, menhyɛ ba bia wɔ wiase te sɛ saa Maame Wata no. Asɛm bɛn na wɔka no saa no? Wɔfa menka mfa nsi o. Maame Wata yɛse ne ho fa, menhu sɛ Maame Wata ne nofoɔ ate agu fam da, ebi nsi da. Wode toa so. Na wei sɛ ɛba ne saa na wɔ se yɛmpie, me ne ne di nkɔmmɔ sɛ a me ne wo kasa yi a motie me saa na me ne ne saa ɛnyɛ tam na sɛ wo maame ne wo papa ni dan mu hɔ anaa? Na ɔmo ada, ɔde nda ato ɔnom so. Ah, wama ɔmo ada? But mpapa de wɔnim. Ah, because of abosom na ɔsom wɔ ne saa. Na wɔ maame no nso som abosom, but wɔno ne tumi no nduru papa no ɛyɛ deɛ wo no. maame no? Ɛyɛ maame no. Ne tumi nduru papa deɛ no. Nti Maame Wata ne ba na ɔno odi nkɔmmɔ a, wo papa hu? Wɔn deɛ wɔnim sɛ me ne obi kasa sɛ kawa no koraa no, wɔn wɔnim kawa korɔ. Ɛna wɔ wɔn sɛ ɛyi ne kɔ so abɛduru baabi no, papa no atumi ka kyerɛ me sɛ spirit yi ɛna ɛwɔ wo so. Nti ɛfiri hɔ no, sɛ wɔse yɛmpie a, yɛpie abɔntene. Mopie physical? Physical sei a na yɛpie. Mommie pono? Pono no so membie, ɛno ara sɛ pono no abie na yɛpie. Ne pono no aka atum. Na efie no so yɛfie twa ahyia na yɛakɔ bie main gate na yɛkɔ. Na maame no pie. Ɛhɛn na yɛpie. Yɛnyɛ pie abɔntene pɛ. Within 2 seconds ne yɛduru nsuo no ano. Nsuo bɛn? Ɛyi Fraw. Na mo duru Fraw. Ɛwɔ Yeji. Yeji. Na mo duru nsuo n'ano. Na yɛduru nsuo n'ano. Na mo kɔ yi. Na yɛkɔ a na yɛdware nsuo no mu. Ɛhɔ no wobɛhu wɔn bebree, mmaa ne mmarima na wɔn dware nsuo no mu. Physical anaasɛ mo awura mu no. Yɛwura mu, yɛduru nsuo n'ano no na yɛhu wɔn no. Na wɔsɛ yɛndware, nti yɛdware a wɔde me kɔ nsuo no ase pɛ, na mekɔ nsuo no ase wie a, ɛno ano no na mapue kurom. Wapue kuro bɛn mu? Kuro na menya hu, menhu kuro no bi wɔ Ghana ha. Ɛwɔ nsuo no ase? Ɛwɔ nsuo no ase. Na ɔmo kurom fɛ no, ɔmo kurom fɛ no, ɛwɔ me ɛwɔ pono ase no. Menhu ade a wɔ wiase a ebi nni hɔ. Ɛhɔ ɛfa kyɛn UK. Ah, wɔfa me se nneɛma a ɛwɔ asase so nyinaa no, me mɛtumi aka sɛ ɛmu 70% efiri ɛpo ase na ɛba. Nneɛma ɛwɔ asase so nyinaa no. You mean cars, ntaadeɛ? Ah, yɛ phones yi kura hefa na efiri ɛhyɛ ase efiri baeɛ? Sɛ mímí dɛ mi nkɔ hɔ da, wɔn na wɔka. Saa na ɛteɛ. Na ɔde wawura nsuo na sɛ. FM yi a yɛte so yi, station a yɛte so yi, ɛwɔ hɔ nom. Wɔn adeɛ wɔ asase so ha ɛwɔ ɛwɔ wɔn hɔ pɛpɛpɛpɛ a wɔn yi so. Kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔman. Ɛyɛ ɔman pɛpɛpɛ. Biribiara ɛwɔ Ghana biara no, ɛna wiase nyinaa no, ebi wɔ nsuo no ase. Saa. Nti mo wɔn nso kreti ɛ wɔn mold cars, ɛyi nneɛma bi a wɔ asase so wɔn nso yɛ bi. Wɔn nso mold cars. Ɛyɛ bibiara de ba out. Ntadeɛ sɛ ekura wɔn de ba out. Valentine Day a yɛba abɛdi, mo deɛ mo mark nto. Wɔn nneɛma na ɛbɛba papapapapa. Ɛna ɛhɔ so na yadeɛ bɛba. Ɛhɔ so na awadeɛ guo bɛba. Valentine Day. Ɛno nso firi asa, ɛno nso firi nsuo no ase hɔ. Sɛ wɔn nneɛma na wɔn de ba no, wɔn de twe akra. Nti afei yɛ yɛ yɛnkɔ ne nkakra nkakra. Nti time a saa time no nyinaa na mo wura nsuo no ase hɔ no, na afei mo kɔba na na ɛyɛ den. Ah, me ne ne tumi da, si a baa ne bɛrima da. Wotumi ne maame wata ne da. Ɛɛ, sɛ adeɛ no akɔyɛ te sɛ si a me ne wo te hɔ yi a. Na maame wata no ankasa na ne da no sɛ maame wata ba. Sɛ maame wata no wɔn sɛ ɛyɛ submarine, ɛyɛ ɔwɔ mma bebree nti. Saa. Nti maame wata ba no bi na maame wata. Very good. Ɛna na ɛyɛ wo mpena no. Saa. Ɛna na ne ho ɛfɛ. Ah, wɔfa. Meme ne ne bɛgyae koraa na ɛhyem papapapapa. Yɛbɛba hɔ. Yɛbɛduru hɔ. Nti wo ne no twe mpena for how many years? Oh, over 20 years. Wo ne maame wataba no twe mpena for 20 years. Ada wo ne ne wo ana? Me ne ne wo tere. Wo ne ne wo tere. Mma nko atere. Nti nkwadaa no wɔ yi? Ana me me hu ɔno. But ɛnɛ me te ha yi, me nam a, wɔn sɛ na abaya ahyia no na wakyea no, mepɛ sika mɛkyɛ no. Wɔkɔ wia no ma wusu me ti. Cynthia. Ɛɛ sɛ wɔn a wɔtumi da ne ho sɛ ɛyɛ soma nti na yɛse last bi metie mu program papa bi bɛkasaeɛ na nsɛm a wɔreka no afei na mahu sɛ yes, ɔno nso wɔnim mu paa. Wɔn obi wɔ hɔ bɛsrɛ wo sika a, sunsum mu no yɛsoma no. Ebi wɔ koraa Nyankopɔn abɔfoɔ no bi na ɛba wo hɔ aba abɛsrɛ wo adeɛ. Ɛmmɔ ne tirimɔdene na ɛnyɛ wɔn nyinaa so na ɛyɛ papa deɛ. Nanso ɛmu fa naa no ɛwɔ sɛ wode ma. Nti me mewɔ ha yi menkyɛ, wosrɛ me sika memma wo note da. Wobɛma no coins. Coins, coins no so me nti every blessed day apart from anadwo. Day time nyinaa no mewɔ 50 pesewas, 20 pesewas, 10 pesewas me pocket. Ade ntia. Sɛ wosrɛ me ana mede bɛma. Wɔn 10 pesewas no ɛna ɛyɛ lowest, yɛ smallest currency sisi a yɛ use. Ɛno so na ɛyɛ the highest currency ɛwɔ wɔn hɔ. Wɔn sika kɛseɛ paa no. Ose. Sunsun mu no. Sika kɛseɛ no ɛna ɛyɛ 10 pesewas no. Yɛyɛ 10 pesos na a yɛ buku no no saa. Ɛna mɛtumi de 10 pesos no ɛde akɔtɔ wo kra. Ɛwɔ sunsum mu. Sunsum mu no mɛtumi de akɔtɔ wo kra, but yɛ ɛyɛ 200 cedis no, mentumi mfa ntɔ wo kra. Nti wobɛkyɛ adeɛ a, na ɛnyɛ afɔdeɛ bi na wobɔ a na obi srɛ wo sika a, ɛnyɛ sɛ nka ɛbɛyi anka kyɛ ne sika ketewa anaasɛ coins. Saa obi kankan sɛ obi a wadrɛse basaa anaa wohu nipa no koraa nam na ɔyɛ mu ahyew, fine, saa nipa no bi no yɛnkyɛ wɔnom sika kɛseɛ. Nhyira no a ebia nhyira bi na ɔde brɛ wo koraa na ɛnduru neɛ anka ɛfiri Nyame hɔ a ɛreba. Ok, yɛbɛba hɔ. Nti wo ne Maame Wata ba no sɛ Maame Wata twe mpena for 20 years no. Over 20, over 20 years no. Na sɛ wɔn kɔ nsuo no ase. Sɛ yɛkɔ nsuo no ase. Na mo kɔ a. Mene ne twe mpena, mene ne ɛnyɛ mpena mpo. Awareɛ. Awareɛfoɔ. Because day time, ewia wɔ anɔpa wɔ mmerɛ bi a mɛda bi a na waba. Wonyini yɛ nyinaa. Ah, meware yɛ nyinaa. Wo ne wo yere te hɔ nyinaa na maame wata, ah. Maame wata ba ne ba. Na ɔbaa yɛ a ɔyere ehu. Na ɔno nso wada, ɔde nda to no so. Ɔsɛ. Ɔde nda bɛto ba no so. Na wo ne na da. Na me ne na da. Me ne no tumi pie at any time. Nti ɛbɛduru saa mmerɛ no na obiara sɛ meyɛ beifoɔ, meyɛ sei, meyɛ sei. Saa mmerɛ no so no, sɛ ebia me ne wo eh, te sɛ memfa excuse eh, yɛn nua dɔgɔmmafoɔ yi a wɔn pia hwibaro yi, wɔn de load baako kɔ na ɔgye 10 cedis. Me me de kɔ na me sɛ mmɛgye wo 100 cedis a wode bɛma no. Ade ntia? Eh, sɛ saa spirit no saa na ɛyɛ m. Ɛkwan bi a wɔbɛfa so ama nyɛ sika. Ɛkwan bi a ɔbɛfa so ama nya sika na ɔreyɛ. Nti maame wata ɔma wo honhom anaa? Ɔno anaa? Asɛ wo ne ne wɔ hɔ a, spirit no deɛ ɛkuta wo. Ɔmo noa aduane ma yɛdi. Me mekɔ ɔne anaasɛ ɔbɛfa me na mekɔ a, adeɛ a meyɛ wɔ asase so no meyɛ wɔ hɔ pɛpɛɛpɛ. Ɔnoa aduane. Nti wotumi ne ne da wɔ nsuo no ase? Aduane no koraa no membɛduru hɔ koraa no wasɛve me. Ebia mese kɔm de me no, deɛ na mɛdi? Na mete hɔ a na ɔde aduane no abrɛ me. Wɔse merekɔ akɔfa aduane abrɛ wo. Se a yɛte wo te fie no, yɛdu fi yɛdu wɔn a saa na ɛteɛ. But ɛyɛ fie no nyɛ counterfeit yi o. Fie fɛfɛfɛfɛ. Ah, wɔfa. Na no aborɔfo na ɛwɔ hɔ anaa? Ah, yɛ me bibifoɔ wɔ hɔ sɛ yi a. Asɔfoɔ kɔ hɔ. But ɔmo no, ɔmo nhyɛ da nyɛ tuntum te sɛ yɛn. Ɔmo deɛ ɔmo nyɛ tuntum. Me me duru hɔ koraa na wohu me kala tuntum sei. Wo change? Ɛɛ, me a metumi hu sɛ masesa me kala no asesa. Na wabɛyɛ broni like. Na me kala ne ɔmo deɛ no ayɛ pɛ. Nti ɛyɛ kingdom na ɛwɔ asase ɛyi efi na se. Ɛwɔ hɔ saa pɛpɛpɛ. Nti ɛno no ɛyɛ maame ne mma nko ara na egu hɔ anaasɛ different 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 dɛn na ɛwɔ hɔ? Wohu se a ɛyɛ yɛwɔ asase asase so a. Yɛwɔ wiase sei no. Ɛhɛn, saa na wɔn so teɛ. Yɛwɔ apolisifoɔ, yɛwɔ asogyafoɔ, yɛwɔ customfoɔ, yɛwɔ immigrationfoɔ, doctors ne nyinaa wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Doctors foɔ na ɛtɔn yareɛ no ma wɔn, apolisifoɔ so na ɛba abɛ hantew akyew. Ose. Wɔn wokɔ wɔn hɔ a, saa kin wokɔ wɔn hɔ a, wɔn polisifoɔ no ɛna ɛbɛpɛ asɛm ama yɛ wiase polisifoɔ akyew. Baako no wɔn asogyafoɔ na ɛta bɔ nipa dam. Asogyafoɔ na ɛbɔ nipa dam. Wɔn sɛ obi wɔ hɔ ɔnam ɔno ɔsɛ ɛyɛ no asɛ obi di n'akyi ɛɛbo no, ɔmo a ɛnyɛ yɛ nanam otia no mu nko ana ɛyɛ. Nsuo ase demons no so tumi yɛ. Ɛno wo awusuban na ɛma wɔn yɛ wo saa. Wo awusuban. Wo a wote asase so no, wo suban nti na maame wata yɛ wo saa. Nti wɔn a na ɛwɔ hɔ no, na wɔn nyinaa wareware anaasɛ wɔn tumi ba wiase nso bɛbɛware? Very good, wɔfa asɛm a wobusa yɛ yi. Wɔn sɛ wokɔ nsuo no ase a, wɔn bɛpie aba asase so a, obia ne ne yere ɛna ɛba, obia ne ne kunu na ɛba. Na wɔn ba no, sɛ ne kunu ehu wo ɔba a wayi wo ho na wo ho yɛ n'akɔnnɔ a, wɔno ne yere no bɛtwe wo kora sɛ ne kunu pɛ wo. Ka Te asɛm sɛ yi bio. Su memfa sɛ Sɛ wɔn me firi mmerɛ a nsuo me no ase. mewɔ hɔ no sɛ mekɔ ɛpo no ase na yɛ ba anaasɛ day time me yere yɛ adwuma a wɔn hu ne sika no. Sɛ o yere a wawa no no. Ɛɛ because wɔn no maame wata no wɔtwe me yere ne kora. A wɔn so nim sɛ ɔtwe ne kora. Saa sɛ me nim. But o ma o yere nso hu sɛ. Ɛmɛ deɛ aka a wɔfa adeɛ obi abɔ me bɛ yie. Sɛ meyɛ bayifoɔ because sɛ mese mɛyɛ wo saa adeɛ yi wokɔ soro bagye sɛ meyɛ wo ansa me ho atɔ m sɛ wobɛyɛ obi bɔne a mese mɛyɛ wo bɔne nko ara deɛ a mm. wɔfa wokɔ soro ba gye sɛ meyɛ wo me ama anyɛ wo those days na mm. mɛsoma na ɔmo ayɛ wo ama na ba bɛdi bɔne no saa nti woadi bɔne sɛ mese wo mɛtwa wo sikane a mm. mea me mɛtwa wo sikane no nanso obi bɛtwa wo sikane Mm. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Sɛ. Sɛ yɛsɛ ɛyɛ tɔma mm. yɛtwe adeɛ no ma. Mm. Ɛɛ mɛtumi atɔn wo ama obi foforɔ sɛ wɔmfa nyɛ wo ma mu. Na ɔde ayɛ wo. Na ɔde ayɛ wo. Nti wɔn anim bɔ so na adeɛ na wayɔ. Saa na mmea so no makɔyɛ ma adeɛ. Nti wosi sɛ wɔn pie firi nsuo no ase na wɔn ba a mepɛ hɔ no pɛ sɛ medi pɛ sɛ mewura mepɛ sɛ mefa wone nnɛ nkɔmmɔ no yɛnhyɛ da nwie wɔ ho nti mepɛ sɛ mefa no mmaako mmaako nti nnɛ no mepɛ sɛ mefa marriage na mefa spiritual marriage na mehwɛ dressing ansa na mawurawura baabi baabi nti so sɛ wɔn ba wɔn yɛ den. Wɔn sɛ sɛ wɔn ba na wɔn ne yere hmm. wɔn ne kunu deɛ a hmm. wɔayɛ safe. Okay. Ba sɛ me me fa ne sei sɛ ɔba maame wata ne ba mm. na baa ne na ɛbaayɛ na mm. wabɛfa wo bɛrima mm. wɔn sɛ ɔba abɛfa wo no ɛnyɛ sɛ ɔbɛsi wo pɛ o. Ɔbɛyɛ ɔdɛn? Wo bɛrima no ebia wayi wo ho especially anadwo anadwo dwareɛ. Wɔn taa de ba paa anadwo dwareɛ mu na yɛtaa ware. Sunsum awadeɛ paa no ɛyɛ anadwo dwareɛ na yɛtaa nya. Anadwo dwareɛ sɛ sɛn? Sɛ wɔn sɛ. Sɛ mi dware wɔ mi dan mu no. Wo dɛ wɔn sɛ sese na yɛ dware wɔ dan mu. Ah okay titire na woka no. Ɛna obi wɔ hɔ a na boys boys yi a mmenom atwe wɔn mu otu vista ne wɔfa dodoɔ na da a ɔne ba da. Saa. Dodoɔ naa. Boys boys yɛ aba yi. Dodoɔ naa wɔfa me nka nfa nsi o about 60% me nware ɛnwo wɔn nware ma wɔn ne wɔn yere ntena fie ɛkɔpem da wɔn ewu. Sisi a yɛwɔ mu yi. Yɛwɔ mu yi. Adi nti yɛ. Me sɛ me hu wɔn daa me mi tumi hu aberanteɛ bi kura no mi sɛ wei na wale bɛyɛ ne den papapapa. Because maame wata mma no bi ehu no ama ne kwan. Ɛnyɛ maame wata nko yɛka yɛka yi no ɛnyɛ maame wata nko. Na hefo a. Spirit bebree wɔ wiase. Apart from marine kingdom no. Ɛn. Ayɛ maame wɔta asefo. Wɔfa spirit a wɔ wiase no ɛte sɛ yɛn a yɛwɔ asase so yi ara. Saa. Saa na ɛteɛ. Nti. Maame wɔta nyɛ ɛnyɛ wɔn nko na ɛyɛ tumi wura anaasɛ wɔn nko na ɛyɛ tumi wɔ asase so a yɛsu no. Maame wɔta mmom kura no anka wɔn yɛ nsuro no kɛse. Tumi foforɔ wɔ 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 wɔ. A wɔfa. A yɛne wɔn na ɛte. Tumi bi wɔ hɔ, ɔne wo da ɛnnɛ, wonwo ba, woyɛ ba a wonwo da na wode awu. Ɔwɔ wiase ha. Ɔwɔ wiase ha. Ebi wɔ Ghana ha. Saa tumi no. Mm. Ah, na tumi ankasa koraa no Ghana na ɛdi kan wɔ kɛse wo. Africa, yɛ yɛ bibi man mu ha no. Mm. Atumi wɔ hɔ kyɛne ɛyi aburokyiri ɛyɛ aborɔfo man mu. Yɛnenam Ghana ha ne wiase ha. Yɛ yɛ na yɛbu yɛn ho sɛ yɛyɛ nketewa. Aborɔfo no betumi bɛfa bosom firi Ghana de kɔ. Mɛtumi abɔ kuro bi dini ɛwɔ Volta. Ɔmo bosom yeraeɛ, ɛhɔ na ɛkɔdiiɛ. Aborɔfo bɛfa kɔɛ. Ah, wɔfa. Nti ma menkɔ sɛ wɔn firi nsuo no ase na wɔn ɛreba a, na wɔsɛ sɛ ɔne ne kunu na ɛba a na sɛ sɛ mpɛ sɛ mewura spiritual marriage. Sɛ wɔno ne ne kunu na ɛbaeɛ a, ebia barima no ahu wo ɔbaa bi a wo tɔm agu abɔntene, wo nufoɔ akyi agu hɔ, anaasɛ wo nufoɔ nkyɛm agu hɔ. Ɛnnɛ kora mehu abayɛ bi wɔ kurom, mese hmm, ne ho yɛ me mmɔbɔ. Adɛn? Wɔfa ne sisi atare no a wɔhyɛeɛ no tiatiatiatiatia na wahyɛ tra a na ne furuma nyinaa ne ne to akyi hɔ nyinaa da hɔ. Mehwɛ bae saa na mebɔ m'ani mese wo anka ɛnyɛ nyame a ɛna yɛsuro no a nka mɛpɛ no ama wo bi. Wobɛpɛ no ama hwan? Wo deɛ twɛn mɛka. Okay. Nti sɛ ɔmo ba a, mhm. na bɛrima no hu wo yi wo ho saa na wo ho yɛ n'akɔndɔ. Te sɛ deɛ nnɛ mmaa yi drɛse drɛse abɔ pɛ bi ma meɛ. Mhm. The way ɛsɛ sɛ mmaa no drɛse drɛse. Drɛse wo bɛrima kura wo hu a na wagyina oh, hɔ a kakra no. Sɛ wohwɛ na wɔn skin ne no wɔn ntaadeɛ. Ɛsɛ kura brazier kura wɔn mmɔ. Mbɔ na wɔn agyae na nufo n'ano no tɛ hɔ. Tɛ hɔ. Very good. Ɛno nso yɛ asɛm bɔne ada hɔ. Ɛno ɛno nso saa adeɛ na ɔhu wɔfa wɔn fi mi mi nufo ano deɛ gyina so mm. ɛna woyi kyerɛ mm, mm. wotɔn wo ho watɔn wo gyapadeɛ nyinaa ma wɔnom. Saa na ɛnɛ sɛ deɛ Ghana deɛ spiritual marriage ne deɛ ɛnɛ sɛ deɛ. Ah wɔfa me se wopɛ nipa bɛrima hundred mɛgyina ha mma hundred mɛgyina ha 1990 nyina wo bi. Wɔn nyinaa wɔ spiritual marriage. Ayi wɔfa. Ɛwɔ Ghana ha. Mese sunyan ha mpo yɛnyi mmarima sisi yɛkɔgyina kwan ho ha yi a na yi mmarima hundred. Wɔn nyinaa honhom aware wɔn. Ah 90% ɛwɔ bi. Seriously? Wɔn nim wɔn nka no no. Obi wɔ kora wɔne me nsɛm bebree tumi ba me nkyɛn ho wɔn taa de ba obi wɔ kora wɔne ne yere ada wie. Mm. Nna afa no na ɔne ba ɛyi ba foforɔ ada. Obi wɔ kora wɔne ne kunu ne boy ɛne ne kunu ada wie kura no na bɛrima foforɔ ne no ada. Ne nyinaa yɛ dress na wɔn dress no. Ɛsɛ sunsum na anya aware no. Nti sɛ yɛnkɔ yɛ point no so. Okay. Nti sɛ ɔba mhm. na ɔpɛ wa wɔbɛyɛ saa adeɛ no a wɔbɛhu wɔ mframa bi. Wɔn sɛ obi wɔ hɔ a wonam a wɔn sɛ ne mframa nyunyunyu bi mhm. abɔ afa wo ho na waka sɛ eh, mframa yɛ de ano ɔde wɔfa wɔfa. Mhm. Saa mframa no ɛnyɛ Nyankopɔn mframa yi bi a yɛhome no bi no no. Ɛyɛ wɔno na ahu wo mframa, ɛyɛ wɔno na akisi wo. Wakisi wo. Wakisi wo. Wɔfa saa adeɛ no a wɔyɛ wo no. Wohu adwuma a woyɛ no a wosɛ wohu ano no. Mm. W'adwuma nkɔ yie no. Ɛnyɛ sɛ w'adwuma na nkɔ yie. Saa bɛrima no a wɔyɛ wo saa adeɛ no, mm. ne yere na ɛtwe wo kora. Wɔn na ɛsɛ wo sika. Ne yere na ɔne ne firi nsuo ase sɛ. Saa wɔn na ɛtwe wo kora no. Nti wonya adwuma no nkɔ so. Adwuma no na nkɔ so. Woyɛ adwuma no wobɔ ka. Secret a wɔmu ano no. Nti wo yere deɛ na ɔyɛ adwuma? Ɔyɛ adwuma so ɔbɔ ka na mefa ho. Bɛ na wonim? Wɔfa deɛ na mewɔyɛ. Ɔbɛtumi anya sika a month, ɔbɛtumi anya sika kuma. Wɔntumi mfa ntɔ ah ɔfa adeɛ na ɔde sika no bɛyɛ sika no bɛhyɛ. Nti na kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛyɛ mmarima yɛ nam a mmaa no drɛse yiyi ɛhɛn abusua kɔ Facebook very good te sɛ wɔn drɛse yiyi wɔn ho sɛ yi wɔn hyɛ wɔn skinny na tɔma no egugu hɔ sese kura brazier no kura wɔn so wɔn mmɔ to bɔ ho sɛ wɔhwɛ ne nkyɛn mu sɛ ɔtun sɛ ne nofo no esisi hɔ na adeɛ ayi sɛdeɛ ɛyɛ a na yɛhu a ɛyɛ yɛ fɛ no. Sunsum wiase no, saa ahɔho no nso hu ɛyɛ wɔn fɛ. Wɔn sɛ wɔn so na ɛde saa adeɛ yi ba. Ah, wɔn na ɛde saa. Wɔn sɛ wɔn no wɔn use strategies. Mm. Sɛ yɛmfa adeɛ yi mmra na yɛmmɛtwe wɔn adwene na yɛntumi nya kwan nkye wɔn nkɔ. Mhm. Nti sɛ saa star na aba sɛ saa mmaa mmɔ brazier. Sɛ pie tokura wɔn sɛ wɔn nhyɛ bi. Ɔhyɛ skinny no soso a wɔn sɛ na na deɛ efu ha. Ɛna ɛda hɔ. Ɛyɛ kura bebree ɛde ato hɔ sɛ ɛyi ɛso kwaeɛ no kura wɔn ntwa so. Nti wobɛhyɛ skin kura wɔn sɛ na enwi kura tete. Ah, sa. Nti ɛyɛ sa ɛyɛ wɔn a na plan wɔ ɛyi. Sɛ yɛ adeɛ a wɔn sɛ yɛanyɛ saa adeɛ yi a yɛnya nkurɔfoɔ yi. Okay. Nti mo ma yɛnfa adeɛ yi nkɔnkɔ daadaa wɔn nom. Na wɔn nyi ntom. Na wɔn nyɛ gye tom pɛ yɛbɛnya wɔn nom. Problem a yɛ fesi wɔ asase so ara ni. Ɛna saa adeɛ yi so no, Kristosomfoɔ no ara na ɛnya no dodoɔ. Akristofoɔ no? Ah, wɔfa. Sunsum awale, eh, obi sɛ mewɔ sunsum awale a, ɛhwan mu na ɛwɔ bi? Eh, Akristofoɔ no deɛ dɔɔso. Ah, me nti, mmerɛ pii na mebɔ nkramofoɔ abaa so. Because of wɔn dressing no. Ah, wɔfa. Wobɛ, wosuro, spirit kura suro sɛ wɔbɛbɛne no. Saa. Ah, me, eh, yasoma me pɛn, mentumi nkɔ wɔn hɔ. Dodoɔ no about 98% mentumi mbɛn wɔnom. Nkramofoɔ mmaa no? Yes. Adɛn ntia? Sɛ wɔn ne dress menhu mistake, menhu adeɛ a ɛwɔ no ho a mɛkɔ akɔ. No. Saa. Okay, wakata ne ti. Wakata ne ti. Wakata n'anim. Wakata kɔsi fam hɔ. Sisi deɛ na meyɛ saa pɛ. Ɛkwan bɛ so na mɛfa anya no. Mhm. Ɛna na yɛn ho ne ho akɔnɔ no ɛna ɛma wɔattract no. Nti fa me kɔ sunsun mu wiase mu hu ne saa na ne ho ɛfɛ saa na. Mm. Woyɛ dɛn na ɔse ne pɛ no? Yɛwɔ dɛn mu na ase sɛ wɔn to ntasuo bi sɛ wɔn yɛ. Ɛno no yes ɛno no ɛnyɛ maame wata line no no. Ntosoɔ deɛ no ɛnyɛ maame wata. Ɛboɔ deɛ no ɛnyɛ maame wata. Hmm. Abaa ɛnyɛ maame wata. Ahaban ɛnyɛ maame wata. Hmm. But maame wata no mostly no ne ntadeɛ na ɔde nya wo. Dressing. Dressing no. Wɔfa ne de wokɔ soro ba ɔbɛnya ɛne sɛn na ntadeɛ atadeɛ yɛ ahyɛ wo yɛ yɛ hu mm-hmm. sɛ ɛfiri saa kingdom no a mm. a wotɔɔyɛ mm. a wohyɛ yɛ a wobɛnya mm-hmm. ɔba bɛda wo ka sɛ woahyɛ no atadeɛ ɛɛ saa sunsun mu no mm. ɛna wɔn so first wɔn ba a wɔkra na wɔn di kan attempt first wɔ kra na wɔwɔ mu no mm. wɔ kra na ɛsɔre anadwo ɛnam no mm. ɛno na wɔn pra ne first sɛ wɔn nya no wɔn nya nya no wia wu nipadua no nipadua yɛ zero. Mente aseɛ. Wahu yɛ nea mepa akyɛ ne sɛ yɛwɔ mm. wiase sei no mm. obi bɛyɛ wa mm. wanya wo kra no a anyɛ no a ɛmpie nipadua mu da. Nti sɛ onya kra no. Ɛnya no ɔnya no wiasa wo nipadua no wonyɛ hwee. Okay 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 nti afei fa me kɔ kwan a wose ada ayi wei na yɛfa so a yɛ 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 yɛnya mmaa no. Mmaa no oh. baako no ebi nso no yɛ dressing yɛ a ɛna wɔhu na wɔhu yɛ n'akɔnnɔ a mm. me mmerɛ a mewɔ sunsun mu no mm. maame wata ɛware me a me ne ne wɔ hɔ no mm. sɛ ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɔmo pɛ ba yi a wɔfa ɛkwan bi a mbɛfa so a me ne ne bɛda no mbɛyɔ. Kwan bɛn na ɔfa so? Kwan bɛn na mefa so? Me metumi eh, yɛtumi ka kyerɛ sɛ wei sika na ɔpɛ. Hmm. Wei wɔpɛ adeɛ wei sɛ nti tɔ wei kyɛ no. Tɔ adeɛ yi ma no. Ɔpɛ mobile phone. Ɔpɛ sei. Saa mmerɛ kura phone ni hɔ. Ah, okay. Yeah. Those day phone ni hɔ. Mm -hmm.